no. You're coming qua. Casemia, ya tashi. You may think who would have been transferred and you could share for. Nana Mondi. Yes, Yanamon. Yakuk Massi. Prebekiri. Now, been transferred and you could share for. I said no Kanaka or Bebai. Yes, Nana. Yananoma. Nana what a woman. Fako kantam kumase aje kungaba kungaba sese nana ho so hofofo ai ebofo a yenyina yenim se opoki aman chairman kono tebira otoso ni yegyina na kipintin ho ahuni yesere ho enye kwa kasai nananom yana kwa kubesi pa nana wasewo de bia usia wasem ademba nana seya wakale mba nananom yede so ye twaso pacha bi bakasa na hefo kra na ehie Identity kakrai yabasa atwaso akire se bi ba akire a yabeda na dim wa hu na ya wa so de tie de di kan no eya na na boache amankra atia kraso hene ane kwete ma Berekum ono so ne sase oba hema oba so ne nsa na wana na nchawa ya twase Aya nana siama hele nana osayama siama nana ebo siama kokodabi ono na agam hele tune se o mesi nana anemu enunti nana kire dia bo kokodabi nana wa akojamwe na yamfa sepo ani akaba emma o pa no akaje nana se eba so nana nana bi ko ni nana ya misha o so waba nana twemu akwadua doma adumasa ehene onene aja aya yo fatela yo fakwasibo tela ekwa de creative ya wasi dom efira anyumum papa no sia mama kwa bo bebiri na me enhira mu nyina a chamere pabra ebo a ore so anyumum ore si de anyumum de na mu wata ani tira na sia na pa na de wa hu kama anyumum fo so ate amaye ore ni so ka ti ya kan se na me nhira ya mo akwa bo bebiri na ye to so a aye na na statement kwa me ja se ya papa fi ja papa dano ano atene abusa plani ya mo baba papa ya me ensa bebre ono so ba ne no nko wan bi no wo boyi na na be sro no wa ma mo kakra bi Nana tafa hele a wasrase nana ofa heye nana mu akaba nana ko be hele ka ho nana ko be mo ne hu e wona nana branche
Yabato. Nana katache from hema. Nana yamfa untatoa. Yo nananum I am for near him for your mamma kwaba nana benim for mashia nana asofare wetin ya biaka enunti na aton sa fra di sheni na and then Nana corner addition in some Christian support. No metie therefore. It won't be a song my pie. Said you be a cool sense on my echo. The 18th time of my name a quite piano. Such a Berekum Manhene. Now, so Mamma Kumasi. We know this as Colaman Point. Sir, what is a Berekum Manhene a few? A year crowd, baby. You got to your baby. It's asking to say they see or him. Until what is it? I just say, oh, be a who you're making. Or the Omoko class. Now, Abama, what to you, and I nip out of the answer to a communion. I just say, me and son. Mia, and Anna. Tabi, out, come to be out to me, if I. Nyan fan ko nyadini ma me tuga I the same Frempon lawyer Frempon onya bensa nana amiahene ko shede wa ni mi asisi o on ese so di Berekum Manhene no onya ba ko the South City, the Jaya Pie, and not a Quincy Shire corner as a forgave you. Ampa, it was say or the Berekum for the Casa for Trap for Dominion Abba. The Coachia and Cynthia or him made it to the champion. So fancy this year. And he said, you pay me and son, and the dear Sabbath Berekum. You can see now I had a session and chassis. Papa put me see the money. And I am by Doma or when I'm no back. Sorry, I have friend Kokuba. Or something in Sassi, the boss of me. Many Berekum at the Chieftaincy. It's a mechanical. And ye confess and say, Berekum Berekum Chibana. Say then chassis. No, he must say, son and pay. And yet, he says, the quack is Namsu. Some unfortunate would be better. Dear, there are some could do or two for any. Now, Cassan, or Manyadis. You are Anna, or once so at the boss. So, also some potato for the boss, so I want to see this year. It's in the bar, I say. The two voices are not processing. But two men mind. Eti Akofena baby ma domi na koda. And I answer so your Koham hotel. They die. The idea change as an condition so. It take a man and says, so be I in a bush beer. You should be at the corner. Nkobono ma yaba ni him gani jinawa odisa na kitia agani bi no da bi amochi ye nti ho ye firi ho na ye ka susu eti ye ka ase no na asa ye da so ka ase no
Eti na nsoma de ko fan krata eti se me odisi ta ko fiege adisi ni na ye kan o Manhemaa na o ka ba bi ni nua a ye frena ni me apani mafu nse tinkrata so no mi bi san na ni pa so ya odisi ya wo fa wo na di na kunya ye di si so nso o ma me no ni wo nya disi ya ni no ko ti e ya so ma ne ba ya ni se o di ase no ko bi di ase ne nan eti ne abadwafo no ma ya so ti en se na na no ye beja no kwa amamako ne ya me ya adoma enche e di krata ni nyina e ko chiro tumfo ye beton sa afre no e ba beta na se ni yemu e ni pese ne sabi ne ye disi na ye de na ho se ye disi konkon ase o ye disi na Manhemaa odi ene kra so ni ya wo fa no o si an wo fa no no wa busia fa no se na busia fa no o se ye monko for my GP na ye fa on fa wo mra komasi na ye ba ye no o se na o twini no e ba ye di nansa o he man kan ho hwi da de to so nan na me sorry pam na mi ganto akofa acha me hene so ko ka tira acha me hene se nana so mi de mo du ben kwan na oya France ni ona bu she na ya France for e dia se na mami ya ko fa be okay so na tie dia e ba bi ya fa pa e tita no ha ni jam tie te sa dia sa na ko dan otumfo ti me ko e me dia mani ko che se na me kan na Berekum atankunya ipa be se nsia na nso kura kana ho eni abushi Berekum na Krontihene no gindi ti kan se sa na tie dia na Manhemaa unipa wanyini no fa da bra na ba yedi ayofuni na yedi eti odin be jira ho no yobi sa ahemfo no se nana ohe Manhemaa ni ne no se oyi no ba tinye ba nse sadia ko na fa onua no kokusi bani ni je ayepani na wo hwe otumfo ani mpa na agyamefo ni sabi tuntumfo sika ne ne ma yetu wo ha wo ye ba ma ya me ni ahwe ye fa wutimi nkasini tinye ba ya no se oja ye kwanse ye ba ye ba ina ni isi esanse na ye nim se ye mian abatro ne ne ma nyina no wadi nkunimi nti already ne so ye dikan apagano aye adishiri nyina ye sia me kese de kote Krontihene ye de ko ma Krontihene nti ye ba ye do Berekum Manhene se de bi se sa na tene wa himfia de be pagano nti di kan ko pagano e de bie se mo be video so a Berekum ha de nipa bebiri ni amansa nyina ho afere na no ye na ba ba yi usa tro anya mamre na amane kwanso Berekum ahemfo ye no sokra no be ye du sia na du nson ahemfo be nsape ne kodina ho ma ni sa tro ho anya mamre na amane kwanso ahemfo bako ye nsapo hene don fe na bishani na yi no asi ho se oye Berekum man o meti Berekum man enti muni ma hegemoni wie na yebesi bia no yeba ma Berekum man maswat ye be yi banka ye sia wo orisan ayemfie badam Berekum fo mo amunyi ne asi ho aye bai nana bache amankwa am ato yadai amana na Krontihene nana no abusiafo ele dom nyina se wati Berekum man
Manhene asema abusuafo na baabi a aduru ni wobedura na na ho na da ya dampache amma su nyina ewo ha adesi owo benkasa omo su nyina edi akire papa sefo eka akire echa anumum da peprom KBK jenjene kwaso wa kasa na wa ho sade wode asem no besi enuti ya na Krontihene wo ha nana aya ho asem enuti tie kakra na de soso amaye e de dibadie no ababie nana ya so iti wo ma senya bibia ya kanu ya si no prayer ba ko be ama mreso ya sama na so tu bia sana wa fa no prayer e no kredie ama wa sitem bibia ko o ma de ta na e so for the chi and you see no kukuri na e ditu you see so why then say na o de titimu ne papa mu na o de ba nsema ko na sema na kwa so ne kai mshada ko eko de kuma abusoje kwa ile amba ni ehunu sa di sese baby eduru me pese ma ho wa se Berekum na sese mo ma ye ma ya bi na so obi a to be sese Berekum kai ya ga sa yo sese e bisafo Berekum ye tik Berekum here one akusa tiro asante na wa ko to be ma asante ye se ko nya no ha ye wi a na e ko se no po e fa so very man no ye ko du kwase ya ye se fa ukasa ai na na boache ba na boache ye fie dudu o na ye tiye na boache na dudu ba o ye na sa de no o ye na go papa na boache na go ma boache ye first president of Brown Food Industry o na ye de ma ben mu jam timi de ya me kan se sisi ya busafo yi ni party na ba ma mle na ma nie concert na ba me bonechi to na ko bia e fa so a obi sai ko so bia na ko ma fa ni ko asam no eko wasa ama ya bakosam aka ho yo ya twaso nana wie nana papa se abusuafan so ha ya nana waka me yenye pomriem se nana wana ko mra ewunu ye ko bi o ba oso sa ni bi nti baaye nansempa ya ti ni nana no mo ka musia wo opa ye fie ni se ohiri be ba be si ya ko bi eso da se bre ye dia so na o si a ko bi ano so no na ye je ka no ba bi obubu ka funu o pa asante no ye no nti ya you say akoy kai onunka onunki asem on question no nti ya call ye ya be
ti ya kwasha something na se no on check obewu me ka jo awantuma na ran na resie da ho awantuma be ni na be teacher ho awantuma ti ewu chere bi apo chere pa be ni na be teacher awantuma ya o ye no no ye bi a me mefira mafufuo nam di aba enti ye ka na naji selfu amembe ma Berekum Manhene ye no pa obeba ba di kuruna ma kuruna yi nti asama me Nana Krontihene and the Berekum so okay. And I said, "Well, that's him for now." Come. But you will be my musician. People start saying, "I need a way." But Nana can be feeling a way. That's I said. And I will ask Nana. Yo, the kind with the Asidaka see my Pediampo, young coupon. Say, sad the way. Ina ne busiafo say yentina ho emma ohima ensisi na na kwakunsi abusia akonya we Berekum Manhene 1941 prepare the second kumasi na kwakunsi akojina din tamkesi ya ohima busiafo omo free japekrom omo free kraso omo free chira ayumu Jinjine, Benkasa, Dropo, Cosigo, more mamma would in Berekum, the Chiam in a Mediasida Mammo. Me I told me answer. I have for a year to go through. Say, nearby. You have got to me, Wilson and Nipa. You have got to me, Sinipa. Say, your man will never be the crab or some who you Susa. To me, no end Gigi among Fonsa, say, in Wulamo. You won't see Galam say, more. Galam say, every saying to every say at Yalia children, the same dia backroom, no. Bright the war, Yalia for 80 year Pegalam say. I think so. Ni atosu mienu mene na nana ma tinase mene lo Ghana mwabia anywhere ebano se wunti ya ponche lemo takra besi na mo se ni obi ametia
And then minu ye ba be din komo baby a wo bi ani de na ho bia se kwan so fa wa so efem me esan se ensem no agi juya ena ye so so no ya boni bede ena ye de ebremu ye ko oman kronkron Ghana mu na meka se atonrencha atu nipa na wotwe mu no meka se enya de kuma eni nti abusuye bia oman Ghana ankranpompum mu na ensuyiri a ehiri fa nipa omo ahwere omo agapade ye ye kan se awurade nche omo anan mu afi na yesre Ghana mampanyin se adofo omo ahwere omo agapade no Ghana mampanyin mu a womo na yenso omo asene ene ya me no kan no ebinum nyuma asa afiri omo nsa ni nyina no eyade a eha adwene enti ne ye kan se Ghana mpanimfo asofofo ehemfo limamfo obia ye nyina obi amfa ne ho nyim na ye mmoa ma ye nuanom baabi a enesa bia me no kasa omunne baabi eda no obi anya baabi emmoa boaboa ye yenso mo nso mu no oni nipa eni ntimo ma yenye ma enyefe Akofena media yenim se obia ebetie na obia so beye sa brisa won fira wodofo na bisa ne se enti ensuo yi a etoye enkran baabi a wo no ankan aha baabi a wodofo bi a won kran mantam mu bi afre no na enkoyi abusiafo ye chia mu biem afi ne ye kan se ba obo ade no ase enchia soronko enkoma manhia kotokohene yewura otumfo se etutu a otekrare ne brakre nwoma so na mebo mi mu ase e de emawo afi enchia nkomo mia nkasa mikuro mu manhene na nakumfi am ya wotoso nan awe ye techi manhene ni chini ye edin de ebi dabi achi nana mechia mebo mi mu ase e de mawo afi mechia Ghana mpanimfo nyina na asofofo ye nananom o musoma asumani asu ahodo enchia soronko nkomo obibia Ghana hemfo Ghana sofofo Ghana limamfo ene chese ba bibia ye de enchia komo obibia Ghana mampanyini John Dramani Mahama enchia enkoma no ba bibia owo bia eni ni nyuma pa one meka se ni ministers ni MPs omo eye no obade enka omo ho afi Akofena media atiefo ba bia obi awo bia no enchia soronko nkoma obibia ewo ba bia obia ewo ena numere ya Akofena media ya tenase adofo no momra meka ye ho na momeso yasene na Akofena media ye nemo enni nkomo esanse enkomo wo ho eni tira ma meka se Akofena media de odo ho boyen ya etise odo ho aba abo kronturu mfi okotokoro enka soro da ani de na ho blase kwan so monye ne sa emfama Akofena media na Akofena media ya kase ye de ye mfa engasu enyina yanum na ye nane yachi emamo sene ye yaba no yesremo ya momfa ye ntoto binum a omo baaye na sabi omo gigi mu akogya mu ensuburani no ensu no obi a ye wo ntafo kora obi ani ni din mesro we de munya ye mugidie wate wo de mo nso ye hwe na Akofena media ye ni mu hwamo Akofena media obetima follow yen ananse obetimi enso obetimi apa watapo amayen ewo Facebook search Facebook Akofena media na eho so no die na chi wo ho na emwa abusiafo ba bia bre no aduru no hwe otam no abo 931 abo 935 no a ensem no a ya bo ne se bede no na ye de ebisane mu agu ho no mo efiri sa bri yakobia no yesremo monhye emaye na Akofena media adofo yemra ene yatenase na yatenase de ane na chese ye de ensem bebre ene nam a ye de yebre ya adofo nyina sene ya midi kan no na Akofena media ai yaba ide ane na yaba Akofena media is on heat Akofena media ye gina ye nan so yesrem se momo ama Akofena media ye nko yanim na mo nso ye asene sansa Akofena media de an yaba ide ane na yaba ye chiachia wo bia ba bi obi a wo bia enchia soronko enkoma no wakwan soronko so anuanom na adofo no mo monye ema ne nyefe na Akofena media de ye ni mu hwamo
numre yeda obo ade na se dodo no na ko nwuma mu ebirim tutu akwan minim se sabiri no adofo bebre aba beduru efie na wotwiwe mu so ensem no edoso ye pa na wotwiwe mu ensem no doso good day bro fine onyakopo no adome ho ye pa minim se ososo ho ye love I love you medasi bebre nyame nhira wo pa Facebook ai so me pe wasem pa abusiafo mesro wo baso na wo share na afi wo power type on Facebook so no obetimi I like amaye on Facebook afi me no kasa ya TikTok so yedi dwumadi no eno so ni nyina no eka ho bi na dwumadi no ekonanim ani de na ho blase kwan so me se Akofena media ye ni mu hwamo na watchi ayesi mu no meka se Jordan no se ye nua be ma bi de comment bi ba me hwe na ye mesere o se mo kai na obodin bi anye se bi ayetena obi konso ahunu kurom na eso so no esunu obi a wo ntafo a esunu obi a ne adwena ekira no wo ntafo a esunu obi a ne adwena ekira no eni nti sa na etie na media makanda bi a meka nsem bi se ede se wanso anye den anhwe ekurobi wa ekurobi to waso anidie na ho blase kwan so yesrem se ebinim na edi mu hwamo a Akofena media de ye nkan se ye ba bedi mu hwamo enti mommoa ma Akofena media no ye nyina ye nan so anidiem ne ahoblase kwan so yesrem se mommoa ma Akofena media ye nko yanim uko Facebook Akofena media se ne meka ye no Instagram ba bibia Akofena media Akofena_media Instagram afi oba YouTube a eye Akofena media ede na wo twen subscribe ma yen o subscribe ma yen wi a o notification bell no wa turn me on afi videos bi a he dey go no wo like no so na wa ba comment box no mu na o de comment aba be go o comment section no mu eno so na wo de aboa yen afi no dwumadie na ye di na Akofena media no ye ka ahensem ene ye mpanimfo ni bebre o mu di ade na enso so no nokore o mo mfa nokore nya adwuma ye mpanimfo no omote agwam na so bebre omo ne nokore to nkwanta omo apai afi me no kasa no ensem no aye bebre na ye hwe bibibi sei se wudi wanhwe ya wobetima di nipa bia no achi na wudi obi akwakoto wotan mu so wate ase wobetima di obi achi o na wudi obi akwakoto wotan mu na ade ba ko a ya ne so mpanifo kan se so obi tan wa na obi chiri wa oto onwuma na obobo ne hwene so wonu nti obeya asa amanfo wiase nyina be hu se nwum no kora no nye de so se ne sitie na eso so no mpanifo se ate abisa ene agoro anidie na ho blase kwan so ene ye be hu oyuo ene ejina wansan so na ejina na afi ye be hu ne ya wowe na nabere wankuruma sa na etie anidie na ho blase kwan so ahaye ndidi atem wa ha oba nam na so ye so obedi atem ana obekasa kasa bi a yehunu se kasa no eho ntia anidie kwan so ye besiwu ana ha so no ye nye tribalism e wa ha no mo tribalistic no ana we firi ha na we nye sei ana die no sa no ma no ye nye bi wa ha oba ha no mo a etise de nya yesro aha nye tribalistic me a metome me yetachimani ba me yebunu ni se mikuro mo hene ana mikuro mo hemfo no mikuro mo mpanifo ni bi ya ade bi na enya me ba beka menka se me kama no atuma bra menka good evening bro, how are you doing me facho nyankopon na da roma twere ampon nyankopon ani sikadwa me ho ye pa menim se wo so no ho ye pa. I'm watching you live from Sampa. Edasipa yesremo moma asundwie emra wo Sampa wate yesremo anidie kwan so moma Sampa asundwie pa eye kronkrom asundwie emra wo Sampa moma odo emra wo Sampa obo Sampa sisi ya no mani agina o mani agina o mani atata esanse die benti ya eni kwan se koba ne sa yesremo anidie na ho blase kwan so yesremo moma odo enya adwuma wai moma odo enya adwuma na Sampa ehia nka momu anidie na ho blase kwan so ai yesi train kan ye nkasa abonjen so for mra mefa oh Spain oh okay Spain ampa medase amanhwe ni yiye ai sa natie eniti no yesremo Sampa fo emoma asundwe emra wo Sampa na bibia enye de enye boko
watching you live from okay, me da sepa nyamishira o Facebook. Abusiafo ene yansem no ye wuramu adofo binom ya na omoka asem bi se ya na enwomo no anu odene ene ne keka ho na esoso no me da ase bebre na esoso no enwomo no ene akofena no na eko mesremo me de atofo mo boko sa chechedi nantie empanifo so se wasem di kan wo court a na ene nkire se wadi bem ana se yebebua ma yebedi asem ma wadi bem aboa ye fra ne kraman ne achechedi nya asem kraman ne nim se woni mirika tupa na emom no oda kra ma de achi a obetima duru court agya achechedi na so no woni se nyansa no atwere amponyankopon chiche ye no eso no obi ane ne de ma no oba de no ma yeti asese eso no adwene nko ne eso no nyansa nko eni ti wiase no odwena o ya de a ya adepa na so odwena adwene so a eya adwena adwempa na ne nipa ubedua no enu ana ubetwa ani de na ho blase kwan so mesra mu se moma yemfa wodo entena na ya meti ese da bia me kan se mbi se mesa wo nnome a osoro dome asase ya dome asuota no dome mia mikro ma bosum ne asuman omo edome sikadwa etamachi ena manhia sunsum ewo manhia no so no etamachi enti se wo ka se wo nnome a aba na ukura no de na oje de enti kire kronkron no so obi ka se odo nyankopon na wo tan ni nyi a ane na nipa no yenka no kire se alelelelelelele obwa otwantro ne ya waka ni wanim so nse ne sitie ena no mire busiafo ya tenase na Akofena media ya tenase no ni wiase a me baaye abribia ye kase empanifo binim twa nkontompo empanifo binim di ntro empanifo binim di ntro na enora ne nne ena mahu saye no kore sa ampa enye mpanifo nyina na ka no kore panyini bi wo ho a wo hunu no kore pa na mom so obeka no kore pa me ya bo na baso de ane nka obeka tenani no watwa ntro obewu kura wo mu emfa no ho na mom ade ba kwa mesere se wo ye panyina na wo ote wono ma eya manokore enye adwuma eya manokore enye adwuma wo wati ase eya manokore enye adwuma so won se nsiti ye ade ba kwa se wo ye panyina ohunu enti wo ba se efie bi wo akora bi wo firi ase se na ada na akora keto na otwa ntro sei enye akora ne na etwa ntro empanimfo ne na ede ntro na kire no empanyimfo no ana ede ntro no akire no abrochiman mu aye ba ye no kwase buronyini abofra ketwa awe ye buronyini keto abrofo nkora no wo de opa ka kire se obeka cho se mintimi ntwantro I cannot lie. I can't lie to you. I can't lie to my friend. I cannot lie to my chese obeka no ko ontimi nintro ntire wo bi enti buronyini ntina ma buronyini ye nintro ntire no we obeka cho so wani wona waka na wabisa na waka se enya na aka aye afebo so na wani matwate se o na wugina ho nanso ye kuromu de Ghana no asonda mu ye twa ntro uko masaleki ya nkramodam mu ye twa ntro abosumfie ye twa ntro ahimfie ye twa ntro asonda mu ye twa ntro se baabia entro ani unya dum parliament dia meka se Ghana Jubilee House ani na ntro yi de ena ye de ntro kra ne se wo ba pe ena wo ye obi timi ka so o ba de o ka no kra kire no a wonte ase ye de so di ntro kire no ni nyina kire se abibi man mu Ghana fo no ye funuma ne ye twa ne se ne ye de ntro ene so ye funuma na no enti tuntum ni Ghana ni obenyina maniti ye fita okura kire kronkron no baburo no kura ne se guram nanso entro pa obetwa no okura kosia ne snap na wo twa ntro afebo so na nanase atatai na nafura ho no enti na mampanifo ka se adwomoni enti na mapanyi obeni ma bi obeni ma anyinse ewo santase no ni nyina ne se entro ena obawari ni okotwa ntro be ma waru ni na wo twa ntro bishop he fanfo mo bobodi ni bi mame entro mu entro ena himfu yi entro ade ama sese wo ye no twese a ama Ghana ye ho kire ye ntro ade ye ho ade pa African Ghana tuntumfo entro ye di ntro de tu kwan ya bedro kwasi buronyini kurom ye da su twa ntro so nsene city e buronyini wo hwe buronyini na wo miemie wani na ayese wo yera entro na ye twa ntro no saa e de be na ye agi afiri ntro mu
Yampanifo ya yehimfo entro ofira ntoma watutu ntoma yegu so wahyehyɛ te sɛ meti wa mahyehyɛ tenkyena meti wei nanso so na entro ahye ne botomu ma because wantwa ntro a ne nkwansen ase nyɛ de na ne botom so nyɛ de enti ese so otwa ntro na ntu betima twa ntro ma akunya tuntumu ahwɛ udi yɛbɛka ne sɛ akunya a wote so wakunya tuntumu ahwɛ wo saa na uguso na wutwa ntro kɔba entro na wutwa no anti da benda na obegya ntro ni twa onyame a obo no soro ne nasase wamfa ntro ne twa wamfa ntro ne boss osoro ena wamfa ntro ena bo asase onyame a obo ya wo home nkwa home igu we yemu no onyame twere mpo basa ya do nyankoro mpo yi wamfa ntro ne bo yen wamfa ntro home ne gu yemu na afa entro no ye mpadinfo no kofa firi hia sese no entro mu ntro ni pada saniti mi kata nani na wo chese wo ka dia ye da ama obi ahunu se asem na wo ka no eye nokore na eso so ye bekọ akoduru ba bi no nsem wo kan yi na obeka se na me ka tete me ho man kan tete me ho a ye be di ahunu se asem no na eso so na entro bia ni nyina ye ntro kwa nokore ba akokoro animu eni ti Akofena media da bia ye trasa ye nsem a ye kan se babia nokore ne da no so wamfa nto ho a ebefiri ato ene na no me se fi sa biri sa abrante ye ro ma medin akosoro pa oba ye na wonya nsem da na woka nokore da na woka no wa ha no mo odi fake account obegya so nokore da na me se waboa me papa wa mama nya nsem ni kura bia sa na ka ho na wonim se e bia wo ka madom ahunu se mi twa ntro ne me ka ne na so so aboa me ama ensem no da bia de beti bia no mi nya bi di ka ho ade ba ko se ye be wura ye nsem no mesero ba bia ofiri bia ma o yire mfi kura o ofiri muo esanse kura ye wo wa ho na ye de ufuru ma share ye no mesero oni bi na ho blase kwa so ma o yire mfi de hoda empanifo so kuntu hwan ye ekoni nchi na se kuntu hwan na se ekoni nchi dia ane na mesero wada o ma me nsa da me nsa yam eka se ma o yire mfi kura ye wo otu mu kura ho na ye wo ye sem emu ensutene edi dware wo kura ye wo a ehɔ na ye to udin kunyadin anase ye de wo na na bidin eto wo ama o yire mfi kura wo firi mu da na so ma yire mfi kura mu hene abentia ahyen no a wo yira wo dwago mu anidie na ho blase akwan so ama o yire mfi kura wo firi mu o ade ba ko se ene ye Ghana fo ye tu kwan a ubisan ba bia wo firi a on kada edi ebe nti pese obi abehu se ha na wo firi nanso zutie ni ye pa no ma cha so na wogebo ena no ma bia so oni wa onwu a ne takra ma fom nti ani die na ho blase kwan so mo ma ye yire mfiri babi a ye firi babi a ye firi no mo ma ye yire mfiri e ma o yire mfiri wakunya boa enton a wobo e ma o yire mfiri abusie bia suma wo fie bia mu e ma o yire mfiri wo fie nkunya tumi da bia de beti bia no se wo didi a eya kai wabusua mu eya kai nananom eya kai asu a eda ukuro ma ye se bi di dware wo one na akura wo mu ama da bia onam bia omugu so omo bo ho man won say yesusu boni bi na so de obehuna me say from nowhere na ojifuo bi apie na ya ba abejo eya bisa ho say nipa na oba wo ba abejo no hi na wo firi a oba abeji wo ade ba ko a ahwinta ye eye ya sofofo ya omo abai a omo kura bible kakrakai na omo de kai a chechire omo mini nsamo omo kan nyina ne se asuo ukuro mo asuo ni na eye huhum e wa asuo no na enso so no sofo na wa kan no mredru se okwakobo wasu a me pache wo odoko river Jordan odoko Israel manimu no wakwakobo wasu ana ene ya me no kasa Israel fo da sukro ma mere amaniem omo nto ntwene akwase buro nyina e ba beto omo wa sei no omo da sukro ma mere na amaniem omo nto ntwene na ade na Ghana African fo ya mamere ne ya maniye ye jane ne ya ye ne basa ne ya manya fie nkunya no ye didi a ye ma omu bi ni ye noma ye ma omu bi nom ye ntimi nkogu nsa ne ye nyare wo omo na so ebeti ma basa kwantuo mu awuwe no mesire wo akwantuo mu awuwe wada wo ma ebeti mi abase
akunya tumi no a ewo wabusua mu no ene na ma wo ba akwantuo mu no wadi yie obi atukwan a won fere ne fie kura sanse die ntia ne fie abayifo mu hunu kura wo wo so a wo he mame ka bibi nchiro se bayifo be ye ho wo da mame yam na ka bayifo no wo ye wo ene fie abusua bia meka se ehu sire firi mu no tumi wo fi abusua ni mu eni te mra ya wo tu ho twan no a wo tie mu nya no a na ye ka kiro se wo ye be fro kwabena simasi abena simasi ya simasi wo na mame simasi a wo na one na akwaso na bai enti bo so na edidi di ha ye den ato eni te mame no emena wo tie ase na adoya a na ho ya wo tu mu tan wo ba benyina ba da ya adoye so on se na siti enti mesramo ebeti ma ba se wa ho hwe misesi a wo ye ode so kronkron na nso so no wo de wade hye na to ase se wa ba be hye enkoa mu ana adehye na dane nkoa ana enkoa na dane adehye ni nyina ne se die be ntia ye yire firi amamere ne yamane ani die na ho blase kwan so ye mpani mfo no omotwa ye ntoro eni ti ba bia aduru no ye sra mu se moma ye nkwohwehwe tete amamere ne amane no na ye mfa so na tete amamere ye nananom tete amamere ne amane no eni ne betima me ya ye de yakoye nim it is true pa me da wase pa bedi akon so on se na city e boss yakon so on se na city e eni ti ani de na ho blase kwan so ba bia ewo bia no moma ye yire mfiri ye ho enne na wotwe ye si mu no ensem bia sisi ensem no ye wuram na mi wiase a me ba ya mi hunu da se mpaninfo de bi ni mutime tenase wanya panini bi saa just keke se waye panini bi saa keke waye kuro bi so hene ye ba be bobo kuro ni nyina din a che se entro na asem mesra pa se obi a wakomanhia pen wa wakomanhia pen obi a wakomanhia pen bia no mesra so wakomanhia pen a ani de na ho blase kwan so mensa da mensa yam na wafro abaso o request a me pekeo ensem na me pese mi bisa no me pese mi nya binum na me yeden mi nya access ne nokore ne afiri ho enura ena Berekum Manhene no yayi no oba be saayo ana okosaaye ewo manhia akotokofie na osaawie ye no ni nsaye ni mu na yehuru se Berekum hono musoso no ne nansa ne Berekum hono musoso no ande abusianim krofo bi no soso bo ahia o musoso o mo ye den o musoso no yes a press conference yo se de be yes a supreme conference yo se adona conference yo se de be yo so na a chese nsem o mudi atudwa no na eye me nwanwa na ensem na o mudi atudwa no na ma in fact nya mi no kure nya mi anim ni me hu adwiri mi yie. I'm watching you from Tesla. In Tesla, you that was it. Not just say, hey, Donald Trump Chrome. Okay. So I'm saying idea in the city here. Na omukwa shia ye no. Krontihene Berekum Krontihene din sembi betuja. Berekum Krontihene e din sembi betuja. Ene na ma me ka se entro. Before so him ma me wakwa aba. Mi huru bi da na minti bi da enti mesramo mu amakọ manhia pen asemwe me hia so obi a wakọ manhia pen no on from raso eya na me e bad say eya na me pe challenge me na na abro bi be say eya na me pe challenge or challenge me enti say I mean me no ka say me pe challenge me pese obi mra na o me challenge me wa wakọ manhia pen anase obi akan bia no meka se onimu manhia se ne ho sitie ene ho nsem kakra ene ho aba nsem e wo ho bi sitie no Mr. Obeti mafra abaso because asem no Berekum Krontihene aka no me pese mi gina me na so kase nana no otwa ntoro wo boa you me that's our Facebook or says the truth and the truth will set you free. So I'm saying city here me say asema Berekum Krontihene o kan ye no nana no oboa o twa ntoro Berekum Krontihene o twa ntoro papa na ewiase ayewo no tie ne ye pa panyini ni toro saa
woyɛ panyina enye nsɛm nyina na panyini nitro na so meka se Berekum Krontihene watwa ntro eni ti we mu krompokro na se mpanifo tumi tu no efiri ade so waye ne ho adeda ntoma aboa ye frɛ na adeda ntoma anasa abosoma nkotere anasa ye frɛ ne kankankrodo Berekum Hene waye ne ho adeda ntoma saa aboa no ye frɛ na abosoma nkotere no oni na wotimita no kokko wiase mi ha no mo asansudie bia saa aboa ne timi ye den eda ni bi eni ti Berekum Krontihene saa bi na nana no ena wode abetu dwa won tentamfidie no so na ade ba ko a eya na ye mpanifo na em se omunim se social media don't lie nana Berekum emeka se Berekum Krontihene asembe na papa no wode aba beto tentamfidie no so mebo video no momatie na mo me asem na papa ne kan ye no enura mahwe video no afa me bisa me ho se enti da ben na nipa betimi aka nokore ene na menua be ma ne da beto ase ka nokore no na nokore no be ma wade wo ho da ben na nipa betimi aka nokore wunye ni nimpa se nua ne di ye ono nye na so na wakogina nachi ene na me kan obetan me ewiase mu nokore asa na adie ba ko ya me nwanwan se he kotokohiri ye nchantro enwu yewura otumfo se tutu ababie wa wote krawre ne brakra nwoma so ye nchantro nto no so entro ye nchabi nto kotokohiri so otumfo se tutu santehiri ye nchantro nto no so his royal our majesty ye nchantro ento no so ewiase ye we no mesraw se wo mpa wo bi asema entro mantwa bi nto no so da mentwa bi nyadan ento no so na aboa chichide kura wo ne dofo ai se nipa no wo mpa na asema a mantwa ntro nyada ento no so me se aboa chichide ono kura wo ne dofo na ewiase mu ayegu wiase mu ayekoi ayebero onipa boni ni bia we no ho nkra bia ya aduasa bia na wo Krontihene wona santehene onye mawo na so na santehene ye ma wo bi ye rotumfo se tutu agana meka se na nanom ene sikadwa konfo anochi ene ye chese osoro hene omode santehene bedum ye no ye hunu ne so mfaso na so abiri na abiri bia yensem a ye kan se ena kotokohene nye ena waye sei na ade ba ko me no ene me pese bibisa me no se mesira madan roma wo a wako manhia pan bia no mesira so forobra manya me aboro forobra ese me wonsem bia me pese bibisa me a me migina ha yi no asem no kire ma adwene sa entro no Berekum Krontihene waka no papa no asem no waka no me se e kire ma adwene na ewiase empanifo se woka no kwadu a na wayi ni mirika yewura kotokohene osofa nokore bra eniti wa obekọ manhia a wanimu ante na kire se wo koye no wa mfa nokore ne koye me wi obi a wakọ manhia a wode nokore koye a obeka se opi a oba no wa mfa anijie ene sedie ena pieye na mo so wo na utwa ntoro a ubo so na wano fomfom edie be na aba asembe na asi wo sekire jamasa amantumpan anna na die ne firi so abeti afase homa mu a ama afase so so anya dai amo akese ni nyira ne se meka se emra Berekum no ba ahema yi ono ani nya be ma se wei na emra metoa Berekum akunya na ontoto nuoma na Berekum fa ne ntoma pamfira no ohene ba ko a yehunu se wo ye dom ene ye Krontihene Berekum Krontihene na tete amamre anasa amane ne amane kire se yeyi ohene anasa odese branti a ye de ne ko kire Krontihene ne sanse na Krontihene adwene wani tim se dese branti no a oba no ompe na asem ne nuoma bi ni ntino papa no ene bi nim koye baako
yanko ono akogina kotokohene nimu ka se abrante no kura asa ne ye nakonta na woni mu no ono kura no chese ese kodi no ho adanse afedie be ne ko ba ya monim asama na papa naka asama waka ne se mpanifo te se wo mo no ukomanhia na manhia kotokohene ene omo omgu ahemfo na omu jojo osia jojo ni atiatia na nipa nya akora se omoboko kotokohene fie ana yebeko manhia na atiatia ni ya jojo yebe jojo wa chese ne besia jojo no adon na nipa ntimi nka no kora madaro mo yesremo Berekum Krontihene babi ewo bia Berekum fuoi yesremo mu Krontihene no onye no kora onye no kwafo oye daadafo panyinko kora wotwa ntoro pa na yesa Berekum Krontihene edi ebe pa na wakwa mese obi a wakọ manhia bia no omra ha no mo meka nkyerem se papa na samo a woka no nokore na so wokọ manhia se na ebesi ajojo woni nsem a ebe kan fa ho eni se na ebesi ateatea ho no chese wo beba kura na chese wanim aye jobi na nan se wokọ manhia kotokofi a unye wure manhia pe yebe jojo wo se jojo na se mpanifo ete se wo mo no na ye jojo wo mo Nana Krontihene me pato ukọ ya ne die suban be na akoda na di ewo manhia kotokohene fie suban be na akokoda na di mimi huru ya kura no ma huru se obi ko ho na nipa ne kasa no ye ka de se ba for kontenkrechi ka che se nya abotere ma ho nwoso ahai obi anya ohwe kan wakoma to ye mbra fom na kasa mansura se mu na wo kan no ho obi anya ohwe anso Berekum Krontihene se wokọ manhia se na ebesi ajojo wo no eni se na ebesi aye wo no okura wo kon no se obekọ hobiem nana aden na utwa ntoro sa nana panyini nitro panyini asemwe sa abusu semwe esesenka obema abeba wari bia na sa branch bi na ebeka na ka watia no waka se he musuo be na wo bo no nanso we de yankonya mfira branch bi anu mu se onu mbomu no e na oye den chese o ka sansem no ewiase panyini ntenase entwa ntoro nanso so no Berekum Krontihene ntoro wadi abegu ntentamfidie no so no anu oden nana se opesa wahiniye no kwa animu a ye ntwa ntoro ewiase obetwa ntoro na untimi nyedai entwa nkunya tuntumu ntoro da afena ma wuni ntie mpanifo no so mwen panyina bi wo no ma na oba bewu a yeso odadam honhoro obonsa na ne fanyina apro na so na wowu ye ni nyina die ntia chese eya asotwe a na nanom de twe na so wani nokore wanyedan mesi wani nokore ewiase no oto wa ka nokore na sa oto na sa odi nokore a onokore na wudi ntina fe wa behunu se nuoma bia no na ekoyie ede mawo na su Berekum Krontihene papa na twantoro ama me ho adwiri me mesi Krontihene twantoro ama me hunu bida minti bida na minti na bakosam da se obekọ manhia na uduru manhia na yeteatea mesrem wo wata roma wo mesrem ananumire no odumfo bi muwa me na onforo maso mekankyerem se Akofena ne nanane ka ne ye nokore na manhia de wo kwa ye be jojo wo pa mesrem obi mforo mraso na omra mekankyerem se asem na nanane ka ne ye nokore na manhia de wo kwa ye beteatea wa nkasa kwa befiri ho abeba no na kyerese wa ye sa abofra no Matias because asem no a Berekum Krontihene ka no eya me nwanwa enora ma hwe video no saa me hwe video no saa me hwe nam sa
na sama na wo Krontihene wakomanhia wonkomanhia kwa wakomanhia to afiche se enne one na ote agwamu a wo se hwe ukomanhia ateatea ene ajojo ubie wa na ya kache kawanu tum unni tumi so be kasa wa ha ne ye be ka na ye nokore nana Krontihene ndi Krontihene twam toro sei nana ucham toro sei wo Krontihene kure ya soso wa ba be gina media enso ayeden aka se manhia ho na mutifiri kotokohene fie ho na mwase efiri anedia wasana dan akwa babiem se ukọ ane ajojo ye be jojo sa ewiase panyini ntwantoro panyini enitro na we de Berekum Krontihene wa twantoro amache se mi wiase a me ba ye me se ye se entoro ewo ho ye twantoro na we de eboro so mesramo enanu me Akofena media ye bisa se asem na Krontihene kan eye nokora na bia na video no mumu bia nya bi ntie ya mebo video no na matie nanane nanum asem na mi wiase a metri da bia me kan asem bi se wano wate se den a wontimi nwe asuoja ahaban wano wa etese den kora wontimi nye de enwe asuoja ahaban na ayame nwanwa se Krontihene mu a ache se na hini ni di na da no so no enye di bi a eye di e da fom na oti ni bedwam na wo twa ntoro a entoro etise che se entoro a eno nokore se di twa ntoro ma yenyini watena se na che se wahihye nsem no e na che se odi abegu hono mo ena meka se ntoto fifi wa binu mu a omo no che se omo de awia che se ade bi on beti bi omo aye anoma aba se ade bi na firi soro ba bia na omo aba omo num na omo agi oba media no so abokwa ko hu se omo di nam so na omo ka e de magi na di pa se de ma wa kire so we ye be ma hwan na ka kire o hwan na ka kire o wa kire so we ye be ma unim ne yakoso wo ne widiem okọ manhia Krontihene ko manhia no hwan ne tin no hwan na bo no hwan na prayer no na asembe na wo kan ye tin so won kan na nuntum ade na chese ye pese ye yama afe no chese manhia yese amanfo so na so sikagya won na o sikagya na mesi sikagya ona empempiri de bia no oni de otese ne otie wa yese asuo ho sukoko no tambia wa ye from ade na ye kan nsem a enim egu Santehene ho ade na nsem a enim ye kan gu manhia na papa panimu waje mic ena wo komanhia ubie wanu a yema wonka wa koma so asem ye be ka wa hye na ya tia ka wanu tum ahai wutimi nya ne awo pe nana Krontihene Berekum Krontihene asembe na wo ka ni sei wadina no na ka with no proof when timi amfa proof bi amase ni proof nie asem na wo ka no abusiafo masem a meka mi proof nie wanfa proof so bia so anyeden ama bese Krontihene amfa proof bia ama no anu so ode na no na eye den e kan nsem ne saa se chese eye me nwa bese mi ho adwiri me papa enti saa panimu we ka se obetwa ntro ma yakun a obetime atwa ntro ato so ama yakun na ye beku awie wuwo na chi no anse na behu se Krontihene saa o ye kontompofo misi wuwo achi ene behu se Krontihene o ye kontompofo ati ase Krontihene betwa ntro ato so na wuwo achi no ene ebe ye den ye behunu se sa ne Krontihene kan ye no enye nokore sa abire no soso no na ye yiwa firi asase so unti asase so biem
Edia benti na bema na ba ne sa se ohinpom bua awuye Krontihene ho ye ka Krontihene no onya sumo ayo nenso ene de Berekum Krontihene entro ayanu nwo mi huru bi da na mente na ba kwasam da se ukomanhia se ne ebesi ateatean fine evening oba paneti say se ne ebesi ateatean na mebo wa ufie kura no ufie kura hwan na betean ohwo be na beba ufie a obetean no manhia ehoti se me huru se ne eminsinka no obi atimi ko ho ana bibibie ni wo mo be ya camera enna so mo first time mo de ko manhia no ye ne mo ko wura adam na mo ne mu di nkomo na nsɛm ni bia ni bibibia obia no omo kyerɛ mo ne ɛsɛsɛ mu bibibia ana eminim sɛ ebia Krontihene na Krontihene Berekum Krontihene ana dem nkokoa mu na yama wanka wasɛm ana ebia na nkokoa mu tam wo mu kohia wo dem nkokoa mu ana kyerɛ sɛ obia na no a yama na nkasa ɛhɔ de eminim Matias ɛhɔ de eminim na ne kura me nya sure say yewura kotokohene be ma obi atia obi ajojo obi da bi da oba tampa semanhia osoro kase ye gina na se nsuo nkan ye akokɔ bata ye wotia ba na wankumu ba na wanya bibia ma wase a nkontompo na akotwa te wase so na Berekum Krontihene o pasem bi aka fa manhia kotokohene ho a ana manhia se ukɔ hɔ a ye bejojo sa uduru hɔ a wo ye panyini te se de nkɔduru a se ne besi ajojo ne se ne ye besi untimi mie wa no na wakasa na ya kan aba nana ewiase ya mamuntu mfuturo nwu yani o mamuntu mfuturo enwu yani na yeti hanu no yesu so no ye wo team ni bi wo manhia a panie kura tofom a omofa de breyen enti nsem bi wona se wo ka tenase na bi sa so nkontompo ye mi twɛn no mpoma ne hefa na ode wo mpoma ne to empanifo so utwa ntoro atwane mpoma da ho ne ye pamo a wanya kwan ayeden awuram Nesu Berekum Krontihene die nkontompo na wotwa ye no ayese wasi atakwamdan na wamfa die be mpoma nto ba bia no ono abeji ba bi obefa ne nsem na odi begu ho no mo no metena na mibisa me ho a asem a mibisa me ho asem a ya mianka me sane bisa me ho se na how can se manhia kotokohene yewura santehene te agwam na obehwe se mpanifo amabo obia de na koma so asem anase obaten a watena agwam na ne mma betwa ahia no ho no na oteatea bi mu jojo bi no mo se die be na nipa na ye nipa na wagya ne na yagu no ho ana usuba na oni ya okokwe uda nadi ene na ma uduru ho no mo a wantimi anye de wantimi anya fa hodie Krontihene suban ya uda nadi wo Berekum mfitiase no usuban ya uda nadi se subani nadi wachi a ohun se enkronti no watime twantoro asa afedie no yesi mpanifo se bedari na yeye ni sumi na so afi wa twantoro akwaku twantoro agu manhia so se wokwa na ye jojo nana Krontihene Berekum Krontihene nana kanokuro na ye nemafo ekura yete ha ye betwantoro na yewura santehene betima tena se akase wode wasem aba ho no nsem na wode aba no eninti a wote agwamu a beka wasem empanifo se obi adika akoka ne nkyene osusu beka wo mako na obi e wano na ya kan kyese ka wano tum mesramu minnuanom a mo amako manhia apen no obi mmra so na obi meka nkyem sa asem na wo ka ne ye no kore matro challenge ayeden ato ho no mo matro challenge ato ho se asem na Berekum Krontihene all kan no
mesre so obi mra so meka tem asem na Krontihene kan eye nokre Akofena menhia de okwase e besia jojo wo no ye joso ma me na te say na me aro na so adom na hwe yi o anumere we dey in fact o question o we say nti na ma fra ba so ma me ane mesre oboa me why say nokre minim because asem no kire ma adwene asem a Krontihene Berekum Krontihene kan no wako banti ma himfi ama wo hini bi ajojo no abra wonya ehwe ade ade na wo ye yo asembe na ade ko ye okay yetie wo asem yetie wo asem wo asopam ni eyi wa no ye wo asopam okay pano so si ho no ani ajojo no ne etetia no ne edi na tem enipa bai ene betimi esi ne bo abeka sa asem Eni na Krontihene de aba to ayi asem ne kire ma adwene me dwene ho amente ase because me wo timu yi asetena bia omukobi video bia ne o mahunu say ya tiatia panyini bi ibe wa asem ko anye kora ye ntian na mo ye tu afi ade so de ye tu onka say because who and trona wo twa onka hunu say onu ana busuapani na wo di no busuapani na ho nkonwa ene busuapani na won na busua no a wo mo no sansa afon ene ni bedi centro no wo twa onhweye yem fan kunya tuntum a wo tumfo fie anase kumasi abonten so anasa santimam onu ana busua mu na nanu mo eko kunya tuntum no ene busuapani fo o matena so o mo ko no o mo anani ni bedi centro kase na wo twa onhweye yemetimi aka no ma me dase onhweye se entro kase na wo twa ama me se sa abeba wa we ya nanim aye dendende te se ofadam pam na nanim aye dendende te se obi a wakowia nantwie kotodwe ono no afi na seseri afi na wa kire o mema yebre afi na wa kire o mema bobre na asemro chese wa hunu se da bia le ka asem se yesese obi kiri wa wo sa wa sa abonso na wa tie anopa o to onuma na obobo ne hwere Berekum Krontihene ne first in suban woda nadi enokura wansi manhia wanko asetina toso mienu ena okobi okoye na onu a ye bisa nsa asem sei die na wo kan ne nsem a wakeka na omse na chese wankasa kura wasem a wokai wokura papa kura wusan oye de udi ne ho adanse afedie na kire se omfata se odi ade onu asani gina okan se okakota akire sada na dunu na Krontihene koye na omosan ko form ye beka ne se osan ko kan ho na omoni nipa foforo omko kan bo mu ankonkosi aga enne ya papa na emeka se Berekum hina ko so ya wie no afi wasana aye conference meeting osadien se ukomanhia se ne besia jojo wo no mesramo yenya ba beposo hima aba be kan de se eye no kro se ukomanhia na sa jojo wo ha mesramo moma mi hunu mesramo Facebook mu betimi de comment ya begu ho TikTok mu betimi de comment ya begu ho no mo se eye no kro manhia de okwa ye betiatia wo saa yebe jojo sa na mia meti ha idie me mani firi adi no menti se obi akomanhia ma ya ye den ya jojo no da menti bi da menti na bakosam da enti mesramo momra mami hunu se ni asem no a Krontihene Berekum Krontihene enna ho kan no kra na Madam Roma mesramo atamdidi anim oba ne awunim no brabe ka kire se asem no a ebia ye Krontihene kan no eye nokore because eye no nwa nsem no twetwe maso se ukọ ho no ma se na ebesi atia odi amoma me mo di video no ebia na ja na nsem no a oka no me de ade no ye no nwa menti bi da
so obeko manhia ama obi chese ye be jojo wo ho no mo asem we de menti bi da Islamo munya abotre mame na memo video no na muntie say you go to my son say ya na ya so Berekum you take Berekum here wan akusa tire Asante da Krontihene no Krontihene wo no Krontihene na de muntie ne Krontihene oka muntie o eti me kase papa we ya dadafo ye kontompofo Berekum Krontihene we ye kontompofo ya nadafo muntie wa ko to ni ma asa you see ko nya no wa you bia ne tele ko che enu po the fast okore man ni so you could do kwase nana o say nana wa sem a wo kan aha se ko amigina ha no mu bua no fo mo amusim akunwa na mu wi a mo de akwakosi asokore manhene so na asokore manhene ade mo hene no akwakokyere manhia akotoko hene se mo hene mo ayini ni afa na de be na aba se de nsem a wo kan na kire se wo Krontihene asem a wo te wo kan edise wo bi a abofra ya wo ne nnekora no obeka kire se wo boa na Krontihene asem a wo kan me kan okure pa kan na nanu trankunya se na Krontihene asem a wo kan no kure nim oboa ya shaw se kan ya shisha ma se be kan e na wo kan o de tokoso domuti yewu ukasa hey adenti ne so wo di kosa ti de message Berekum man say we menye Berekum ho se mi aka say me dan mu tie ya Berekum man ma say menye ne Krontihene na se bi Krontihene no ba na sis Krontihene se ko jaso ana go sha che na se so na no so Akofena Asante sha na wo se Krontihene we Krontihene ya aka ko de say Berekum for mo kudu for wa ye de ne be se ka kire wo se etamochi mo mi emfa amamre ne amane asema nana ekan nana Krontihene okan wo nana wo na akogina manhia edi de sebrante hu adanse abusuye yi abrante ne wi a ye de ne beche na kata hyehe ene ne wo pese ye mfa ne nsi so na wo watimi ayede wo watimi atake decision e di amano watimi ahye no so ene na Berekum oba ahema hunu se Krontihene ni wo pese wo de ba no wo pese wo bo Berekum eni ntina ma oye den omanti ase ama ene na ma omanti ase anye den amfa ama na de se brante ne so a omuyi nu a mu amugina ho amode ne kwokire manhia akotoko hene yewura otumfo se tutu a wotoso mienu a otekrawura ne brakro nwoma so no omoka kire wa Krontihene se ko na kwokire na amamre ne amane ujitum se yo na mate ana ujitum o abusiafo sa video no moko mesese moko Akofena media mo bo sa video no da ho sa danwa na juno na sa Krontihene a wo kasai no anajuno na omosan koso a de se brante foforo eno ankosi aga ankonkosi baabi bia aduro bia nka demo antimi anko baabi a mami fo wa etese o ho ye antimi anko baabi a odie benti antimi anko baabi a esanse mpanifo so otimi ye prefer ti amantu onya den enku so se na de ni sitie sada no anajuno a onu ade se branti a oso no nsa kami nana me pacho wo wanimu a eya mpanifo mamu ntwantoro emfa nkire yen enti ade a me pese mi bisa ne se Berekum Krontihene nana wada Roma wo fase mi bisa se hwan ne di usi akunwa so na usa kire hwan afi wiye ya no soso no wo se sese babia maduro no hu eni kwase mokoye den moko sa kire wo bia na so muyi disbrante a mo de ne kwa Asante kotoko asokore hene ena mo de ne ko hye ne nsa mo de ne ko kire no na oroso de na kwa akokire Sante hene ye wuro tumfo se tutu otoso mienu o de na kwa akokire no enti ye wo bio
na akwa wie wo bi ewo bi na akwa wie wo bi enti nsɛm no wɔ na sɛ mo ka mpanimfoɔ no ma mo mfa ɔtan sɛ ɔtan ma mo mfa ɔtan ɛma meto na ewiase so otwa otachire matoto wi a wonya nam bia nweye asase we so da na so otwa ntro so edigu nkunwa ho a ugu nkunwa ho fi a nkunwa tuntum abufuo ba wo so enti Berekum Krontihene asɛm we a wakan wa asɛm we a wakan no minim sɛ enche bia wo de chopa beba nana enche wo de chopa beba wa na obesra beka so na kan so wo boa Somebody who are no abusiafo eya mo me yentena se na yemisa ye ho se enti ye mpanifo no omudi anim no enti omo kire the right way no ana nsema na Krontihene ti wa wo kan enti se wo ya de hyebrantie na so udi nachi a wo susu so Krontihene be kire nokore na Krontihene kire nokore ebe ye de se na Krontihene obe kire se nokore ni fa because ninsem a oka ne nei no ama bibia eda di prefe se enyade so be dey odi nokure ebe ma se nokure ni fa obetonu obe polish kontompo ho ama wo ama odi kontompo anante panini ni tro na su Krontihene watwa ntro babia nka Krontihene waduri no nka otambia o ka nokure oboa meba ne mrante na no na wode nokure na to akyerekere omo se na amamere ne amane no etie eniti ma munye da ma muntwa ntoro yase firi ha ne yefiri ha no me na yabeduru ha enti yesom ha yesa kire ha yi yesa de kire Santehene Berekum na yetiri Berekum asase a yete so no eye asante asokore asase enti eye asante dia enti munyina mo ye den musumu manhia na nka waka na afedie ben na abama ene Krontihene wugina ho twa ntoro asem no atwetwe maso medwene ho amenti ase esan se akoye no ho bisihunu ne koni mahaban yetase ne banyansafo asem Krontihene de ababetu wei Berekum Krontihene ababetu wei ayan ho twini bi a ye frɛ ne samampom soduro twini bi ni din no ye frɛ ne samampom soduro wo bomu no e de wona wo maame e de ne kwa asamado wo gya mu bo so a e fa wo papa so de nako ayan ho kwasi amankan twene a ye de kontomire na asanso a ye de kontomire na kata so ye de dade kotokoro na ebo sansem ni bi na Krontihene o ka ne na e de kire nipa yi enka panyini entenase masadi anye den enfo na so na Krontihene atenase wo toto na mamre de na mane ase nti sadua ebefo Krontihene toto na mamre ne na mane ase nti sadua be yede sadua befo ewiase ye weda bia me kan sem bi se panyini ade panyini enti bo se mpanifo omo tena fie a omo timi unu sa akora we ya ntete ni ya daache obeye kontompofo nti sa akora de tambia no na ye de nokora ni puapua no se ne ebe ya obetimi aka nokore na su Krontihene ene de Krontihene na abodwa na wo twa ntoro ede kira mrante ne mebaawa ena binim ebi ababeto ntintamfidie nso a emeba binim ne nkurofo binim so asesa na kyese omode enam na omo kane ne omo pe se ne o kane ye nokore me se asem na Krontihene kane nye nokore so ko manhia ye be jojo na ye teatea entene saada na me kurom hene ko me kurom ehina himfie ukọ hokora e yakrokro esanse yenim se bibi na edu awura ho nti din se ye beteatea esanse hodi amansa nyina timi ye den ekọ nti ebeye din be nwa se odi wasem bekọ manhia na ateatea se na ajojo na mpanimfo na yeteatea na Berekum Krontihene asem na wo kan no na kọ wachi na san bra na watwa ntoro ma diza it say sister diza mete won kan che wo hye ho
Suma hu se na wiase ne city e panyini ntwantro ena onye panyini bi saa keke wo ye Krontihene Berekum Krontihene a wu twantro na Krontihene na twantro ye ani sofo so e Krontihene o abusiafo Krontihene na twantro yi oso ba manhia ateatea mama diza mesra forobra so bayi manu ese minim mo amakọ manhia pen no se mokọ na sa ateatea ye teatea ye jojo mpanimfo wo hode ya mesra mo because me ena mabisa bisa mitimu no ewo mekan se kumase ene ye mafrefe omse da bibisa ani ho na so Krontihene da beto ntintamfidie no so mpanimfo so ye yuti na wankasa ho ebe yi wa yi bone enti se bibisa wo mu se okọ manhia na se ye teatea wo de a mesra mu o Mada Roma mama mi huru na asemu a Krontihene de aba beto emu oduru yie pa anoden so wo de wasem bekọ manhia na okọ na ya teatea na ye jojo asem ne kire ma adwene menti ase ma diza akọ aba ete sei mete won kan cho ba pa bibia aboko yo asembi na kire ma adwene wa ha sei Berekum Krontihene o sei o komanhia se manhia ye besi ateatea oni se na ye besi esi jojo nipa wo ne opese o kakra na ya kan o kasabo wa hye na minim musumi de minim se kotokohene ye wura santehene wo ye no fokese a amansa nyina no ma no woye osono yegina nase a ensuo nkan yen enti sa asem ya Krontihene kan maame eye nokoro sa se manhia de hode okwa jojo de ye fa no kwa ye be jojo wa me pa chote menkan yo mi aba ne line na message aye eyi kakra a disconnect kakra enti asem ya da ho numu abusiafo eye me nwanwa o asem ne ye me nwanwa na asem ne kire ma adwene asem ne ye me nwanwa na akire ma adwene so wo de wasem kọ na se wura manhia pe se na ebesi ateatea wo no ebe teatea wo sa ye ma wo nkasa wo bie wa no ese ka wa no tum wo yesi esi hey wo yesi ane ya teaw hey Krontihene Berekum Krontihene yeso odosan na ato adapa odosan na ato adapa eti Krontihene na ene nsemu a emu oduru atise no na ohwie digu honum chese minim so o kan feelings ya minim a chese o kan nsemu no ohwie gu honum no ano oden nsemu Berekum Krontihene chese wo gu manhia wo gu santehene nimase wo gu hufi na baby Berekum Krontihene wo bia no me nyintum se ne ho beto no because nsem no awode waka no eye nsem bia onim se waka wie na asem we beda ho no ada ho no ato aso ama awonto ato aso because asem bia ti say no emu oduru se obetima tenase na obetimi aka asem a se ukomanhia moma yenhwe ene ikura me no kasa ikura ene ikura me no kasa ikura no ene manhia aba apeso ene manhia aba apeso gonja fo hene ebu wura manhia ene enti ensembe na Krontihene pese okan entro ben ena Krontihene pese odi aninguase ben o pese wo gu manhia yi asem no ye me nwanwa asem no eye me nwanwa na ewiase no da bia ye kan asem bi se oni obi kwa hweniye nsem ni bi wo no mu asem bi wo no ma wote a wotimi bisa ho se enti nipa se mese na e kan asem wei
hey ewiase ehu ewiase ehu na me de bia me kan asem bi se obekum aboa tromo aboa bi wewura me fe no tromo obeku no na ba kokko dware na sesan duro de ane ye gya tromo no mane mfa na ho odene ne na kesesem enante wo kwaye mu na asoso no nante wo ba bi na waso mu nye den enjo asem a me kan ye ni tintin ni tietie nyina ne se obekoko twa ntro edi egu kotoko hene ho na achire no obekoko nya ho asotwe ene nnome no ane kawanu tu mankoka na nnome abawo so mankoka na ohawa bawo so mankoka na amanie bi abawo so eyayo chese edino wiase no ahunu se oni yesi se obite ne ho ne nase a eya na wompe ebi na Berekum Krontihene waye otene ho ne nase a ompe mihu ni se otene ho ne nase a na ninye enti onka asem bi na onfa nyidin o kam obi ahunu se ye bi pepepepe na sampafo omo a sampafo ye mrante ye omo ye de omo ko ho omo ye achire ya na afi omo san ko bodwa ena manhia a ade na chese tambia no obi ti nanim agiwa nipa na wote nanim gi wo no misro enkose ni din wate enkose ni din na bono na eda ho no mo no bono na eda ho no se yenya bono himfie bia no so emu eduru a etra agidi ti se manhia kameka se yeni wo hawo kameka se yeni amane kameka se yesuso no ye wo ye beka se unya asama fabra ha ena mo hwe gonja hene trefiri buno babia wo babia gonja saase wo wonamu saa ni nkrofo sana ena omukopie manhia empanyinfo so ni owodi na yebo ni owodi ena yeye den yebo enti kotoko hini ni dio atre wo wiase afa na nyina o manhia kotoko yewuro otumfo se etutu o tekra we ne brakre nwoma so na wo nkwa so no ni dio atre wo wiase afa na nyina obi a wonti ni di kwa te ni din a ofiri babia na saase so so okwa akohwehwe babia wowo na wachia no oni se wo hunu no nko ade na wachia no a wawie nenso odifuo bia susu odifuo eni animonyam woni kurom ye hwe kwan a ye fa so ede se ne ye nooma yo ma me mate me dase moma yenso muye na emire bi beba empanifo kan se mi se ade dampo ano a ye mpede se kotopo mfimfini emire bi beba ye nyire ya ye bese na trase na akasa na nasi masiti ase anke yo na ni muti yie pa ohina oda boko oya no opege ni ti na wa hwe wanim na wa boni ti ase for wa asem bra emire bi beba nia obeba no oma wunya ne saa o misi emire bi beba nia obeba no oma wunya ne saa mire bi beba santehina obeba no ebeye den afi ho na obehunu se ampampanifo akase bebu ayebu se abo akokọ bekai denchire na denchire soso bekai enkokọ no afi bo se na edu ho afi ne obeka se kotoko nyina wo kwen woti ase anka asem we kai ye koy ba sese de ne abayi die udi agorade ayo misramo mo maye ngu manhia ni mu ase se wona okoye na se ebia nkontompo na okotwaye no nkontompo na amwawa because toko le twa nkontompo no ye kotoko hini hwe nkontompo na nim ka se wotwa ntoro ntino woje ntoro ne tum emra wo ba no wo se wodi nokore ena ebe abebu asanteman ene Ghana man
enti se wo ye panyini na se wo kɔ na se wo twa ntoro a na wo se na wonya wo na twa wo ntoro odokura nkasa ahonhom ni tumi na ewo ho anemo no omo abe expose wa kase wo se wo twa ntoro obonso to no wo ka kire wo so wo ni asem a ka nya no kore eya kotoko hene kasa mo hwe nanim wo so wo asem a ka yin so wo asem a ka nya no kore menkyere wase na waye ni nsase a kire menkyere wase na kotoko hene afiri ase ade ni pusu no so wo asem a ka yin so wo asem a ka nya no kore ada na wo twa ntoro a kire me Ananias ne Safaria chantoro Berekum Krontihene we Ananias so we Safaria so we hwanyu wo chantoro enade se de oni na Nebukadnezar yepe chantoro entoro enade o chantoro gu koto manhia so kwa yeteatea na 2db na memo akwa aba DJ, me so brapeni. Mema good evening. Me ton kat. Ayo. Me ba se Sir, me dey Martin in front mam say o ba mi kurom ha. So mante wonka. Ana nsem bi aba pi ha no mama in fact me se afem. So me kasa me nsem fem ya na me boa. Nana. Berekum Krontihene say so ubomodi tu na si manhia sene ebesi ajojo wo ene sene ya ebesi ateatea wo ene se ubie wa no ya tea kawa no tum ahai woni say na empanifo ete se omo no uduru ho a oye pani uduru ho kwa na wa ya akora sene ebesi ajo wo no a chese Krontihene atima ye press conference se senyo wode asem ati sei aniguase ati sei miwra nana mepacho wo manhia ukọ ho asa na te ana me ba o pacho asem bi wo ho a moma ye ntena se da bia yese ase wasu ajankukusu a wotua yi aseka sei Berekum Krontihene asem a wodi aba betu hoi asem wa mi hunu ni se etise de yan china bi wodi chop abeba dachi bia Krontihene de chop abeba na so wanwie ya ebebu atia no empanifo so pese dua mu mokwaku a ebu bo wa na Krontihene minim se dua ebebu abo no esan se me efiri me mofra mu a meti manhia a manyina betu saibiri a meti we ya enne baby a meti akunya kese ese so no mente da se okọ manhia a ye beteatea na ye jojo mente bi da why na di na asem bekọ manhia a chese ye ma won kasa na ya kawa no atumi ye asem na ode ba no so wan kasa ye wura be den na watimi aye den ayi wo ha wa firi wo so na panyine ti se watimi aba be tenentintan fidie so abi twa ntoro ti se di ato ho no mo se wiase nyinni na ode wasem ko manhia nko ade ye beteatea ebe jojo ye ma unkasa ubie wa no ane ya tea kanutum ubie wa no kanutum Krontihene nana eya fa nokore brewo nana eya kanokore u chantura ntokoro da ho ne ye pamo wanya baabi afa nana so u chantura nokore da ho chantura ne nokore se na ye show mu kra ye hwemu ya kasa we de mu me ye nya no ena se ugu se u chanturo so a enye manhia na akwa chanturo e de akotare manhia ahimfie dabi esanse wiase mpanimfo a omutu anamon firi omun kuro so eni baabi ni amanaman a omu ba ho no mo no anesa nko omu de nko ombeka sei nka sai no omu beka
Panyini nintro sao. Panyini unchan sa. Na panyini wo kan sama a obi a bekasa sama wo kan di antene sa. Anase ne wo kan di nana we di waka no kore na wo ba betwa ntro. Adi juan. Ne je so why. Ewiase no hwe ene ye fan ntro nko ba bia o. Nature will expose you. Nature. Nananum be expose you. Me say Krontihene uchu mutan asama waka Krontihene asama waka uchu mutan. Expose nam kwan so oba. Expose nam kwan so oba. Na asamo ya na Krontihene waka to ho no mo. Asamo ya na be ma ye be wura wa na asempa boa. Krontihene Berekum Krontihene asamo ya be ma ya wura wa na asempa boa. Me say asamo be ma Krontihene Berekum Krontihene ya be wura wa na asempa boa. Asemwe be ma Berekum Krontihene ya be wura wa na asempa boa. Esan se wanya babia konkotwa entro amfa asemu ya no odi no asemu no ayese mi hunu se ne emisi nka no panyini mesramu nanka yenim se asondem ene de obi anim se asondem de babia befa bia kwambia sofo no be fa so be twa ntoro agisika wo ho be fa so twa ntoro agisika wo ho nanka enim se nananom soso de ntoro de nananom mpen ntoro dabi na so kunna de Krontihene twa ntoro Berekum Krontihene toro kese pa toro eni suicide bomb ne se ena Berekum Krontihene watwa ene na me bisa no because me aba be person him aba ha no mo ono bisa se asem bi eti sei no ene na ka me pese me hunu se eye nokre se wo de asem kɔ manhia usi ho no an se ne ebesi aye wo no ene tambia manhia sa ne bo peso yi tambia manhia ho aye man tambia manhia nipa bodompem wo hoyi na afi edi enti omugusu bodompem wo ho edi enti ya because asem ya nana meka se nana Berekum Krontihene wo kan no se ne o kan ni da bia so manhia yema da bia manhia ni ho abomma da bia manhia chese ba setena obeduru ho no mo no ba bia security say tight ba bia yema na so Krontihene so nya wura ho pe na ye teatea ahunahuna ni apopo na medwene ho a menti ase na sabi mpradua so eno kra ye beteatea na concert ni sa e kan se disco ni nuoma ya yekoyi wokwa ye teatea na ehọ kra ye teatea nipa o na akowie kronkron manhia akotokohene fie ena abekwa ase ye teatea ena abekwa ase ye jojo asem ide ya nwonwo asemwe me say asem no ye me nwonwa papa Krontihene asem a Krontihene de abeto ono mo no na utie di ni so ekita no a eyedi enye di bi saa kekese de da fomu ye ka Krontihene a wa wonti Krontihene ase no kono ko bisa mpanimfo na ukobisa se ye ka se Krontihene ko ni dwumadi ni sen ubenya panyini bi a na se ubenya oba panyini bi a obekyerekere se hwe ye ka se Krontihene se ni sei ntinka Krontihene nye obi a wotwa ntoro Krontihene nye obi obodi sire mu ka asem a chese eye bosire mu nsem ka esanso Krontihene wani mu nyame ye soronko
Krontihene udibre yesoronko Krontihene upie dwabam na se kase Krontihene na eba no a domuni nyina twere ni behwe because why to say you can say chief justice no what is a chief justice semini nyina no bibi bia kurawo dika ye kase Krontihene ntwantoro minti bi da say se Krontihene hey my desire to say what's about back first now network and yet yo nana nana why you free nana my free yo and so young quiet meet you no na minyantie ensempote okaye na mi gina ne wo kan so na wo de mame mo video no na tie ensam no a ode betoto dwa no na me hunu bi da minim da so Krontihene twa ntoro sa ikonu kuma se no se mo re ya na ya so Berekum yetig Berekum here wan akosa chiro asante ni da wa akoko tule ni ma asa isi ko jano wa yia ni tele ko che enu ko the first okore man ni so ikodu kuma se ya se kwara ukasa hey adenti the source who the kosa ti the message Berekum man say we menye Berekum ho se mi aka say me dan mu che ya Berekum Manhema say menye ni Krontihene na sabi Krontihene no ba na sis Krontihene se ko jaso ana ana me sha che na se so na no so Akofena sante sha na o se Krontihene na Krontihene we Krontihene hu nya ka ko de say Berekum fo mu akudu fo wa ye de ne be se ka kire wo se etamochi mu mi emfa amamre ni amane yo nana sani etie no DJ wajibibi wajibibi ne kasa o semmebunu ni kutupa amoma yibibi na enye ade e ba akopɛ anenye nipa ba akopɛ na atrase aplane ohine na oso a ne ho dade na yekosi Berekum hene no omunya hyehyase teamwork na wo ka wontimi nyi nana ne bunsu mfiri de wen kwa wiase na betwa nana ne buso DJ okasa okomenhia yetia wa onim ne woka me no okasa nana 2DB me wo Ghana yawa de bia ne adwa de bia no this a forjo any ayi ana akwaside adwa da na otumfo anya den trase eni asem ne de beto anya se de beto wara sabi yewra wabua anya sa na tie konte kasa nifa bonkum chidom mare feku ewo bia kire na dwema na nanu nyina eka ne ewom ansa na yewra ede na no ede atoso achiame obi atene ntimu engineer na kontire Berekum Krontihene kanu atisa didija bi aba ana muna bi akoba bi na enkomia to se ya na mprepi no ya na nkesi jase ni kontire so no mahwe ama yasi ne oba ekoba ni sa onu ni ko akwaji oji awa no akwaji wa jedura na ne kan ye ne de enti wa usika mu bedu anase wa obo mu ade ebedu no na ode ne support ade amount enti mi hu ne se enipa omu ni yi no anase na na do ma hene mu kwose se kire yi no ono na fa na ono ne ade ewo na ono aka se ohima enesi agode ne ba edi ade efai enti se Berekum Manhema aka se unye ni kontira that means bibi there's more into it onu ankasa na konya na osisu se kontire no eho keka sana mi hunu enti ni oye nyina no
Ono yima no enta me hu de se asundwe ni ho. Eno ohiri so otumfo ayi no. Berekum eya asante ekro. Untime nsesa ne da. Eno untime nya nwe. Na senye kan yenka. They say umfama asante no oro de kwa hene. Umfa Berekum akunya ama asante unya asema amfama. Untime mfa nko ba bia a umbetra so di asem no. National House of Chief enya amamere. National House of Chief enya amamere. Ni o si hene etu hene. National House of Chief send you to vokan den si hene. Ena ntimi so si hene. Ntimi ntu hene. Dem mum se bibi kwa so religion no. That's what moon is e basa ni yo ni beba. Ena himfuna trase. No mu omususu ho. National House of Chief ya the primpuntuo at the bar ya mem. And I think that Nana Contire Kranso Mamlan or like a crack. Enjoy Omra from now Ocean Mamlani being count. Yes, so what who bet me at the 80 years, 100 years? Our Cunyaneso. Now, so near me, Asante, who bet me at Asante, so the BBC. Asante, who bet me at Asante, and she had be a besio. Luanekasa, Nadia, as some more came and I said, could Berekum for you, I could grow for. Who I could draw, I could do Asante. Who Mamma say Asante. Now so, Abakusem, my name is Berekum, I Asante Kro. Abakusem, my name is Berekum. Aya Asante Area. Enti DJ wow. Aba say I got to Chiago. What I woke me a can say New Year. You have a better can be a court to Chiago. Who will be because judge in it to the assembly. Mansasoneka. Now, Opian Timinari, or 2 for the annual Siswaka. Some will be a motivable in any court to be a dead. I know there is allowed. I know crown, Yanya press conference. Berekum Kagana, then to Berekum, I say we see Berekuma. Let's say a mamre Asama, Santahine, any Jana Cotuan. President Piet means and Santino. And what I say will Berekuma, I himself. And I'm buying it Yana to me free so Emma says Berekum as a what they call Becca as a mon family or 2 for Janet here because a mamma a dao Ghana as I say Yakwaji we and then Tokani to be a bonnet dear mobile and Tikaku near Witimon and Amutime Kunja and on a yodia. Ultimate she DJ. So on a number to me, uncle, and you be a mad and your bolos. The omu coche and then so, and I am dear. Ultimate she. Now the omu ya, Nanacho, Nana nebu mesrau. Niawoyano, Misu Brabro. Adiana Mose ni peche amoyeno. Ebia odi ebia wada ma obambo. Na nkwakwarafo ne umrwafo ne egudem ne nso. Sabi wo bebo mu ban. Sabi ayalefo ani frafo wo kuro ni wo bebo mu ban. Adia hoye no. Na emfa sundie ma. Adia na hoye no. Wo wu nim sa adia hoye na emfa sundie ma. Enti na no ntimi ntwa so. Na waye bi eye na ne twa so. Na do Manhene waye bi eye because asem untimi nyu mfiri mu ta because wo bom ta na ema ekoso we nyina na ye wo na asese ase mini evidence bia na so wa wanu kasa ene won ne ye ne wona montu awo ye eye wo na wo ma sunwan ene ne mpatam wanyu
Eye wo na ama bromam enyo na na do mahene eye wo na ama bromam enyo wanya suma hene ana ota wachi ana nwoye sa niema enye zije mekwa gane ya nanu ya meni suma hene tata ya from plane from Accra to Kumasi obesi Kumasi airport meni no won for news eti ya me de be send o background worry am won say say make am twanto one in dia me chain won me say won me chese uti mo se be ma yemre mi na msidana mi ntwamfo nyini na kira bi me de aka asem no ojira mu na ye twae me de be kira anya fe because ni amuye na suma ene that bia every bia besene ko wona money do my ni na mo be fa plane do Kumasi e de ko tama I think say na omunya nyesu nyan airport no mo ba e be fa de ko National House of Chief mo ni o mu ana ti Kumasi wo mo ba enti ade bi wa mo ya se bi pa mo mfu auto de be ma se bi asante hin so mani pa so mu mra o na so ni pa na be so mo mu samre na bi a wan bon na odi wani ato so na bi o mu ntimi twitwa ne o eno ne asem asante fo bebrebe emema bebrebe egu ayi fantini tan egu asafo egu ayi atwafa se ya bona na do ma he o hye sante ayi National House of Chief enti o mu ba be 2 years soldiers for ebe tu plane ni ade o mu de bedro na ne o mu de be o mu fanya o wi ewi aso be ma bebrebe ya kuja sa wo ye na ase de Kumasi okra na me na me pehwe wo ho a ene ne yehu se ene o na ekura me Kumasi na se bi obi a wa ba be yo uso ade se wona mo a ehwa na DJ wona na mesra o anya we kura no yire efra santimem ye ni to because our manu edi ade menye ade a wuye emo manu enhira bi enwu wo usu no ban no ebe je se daache akonya bi beto anata bi besie na o ma be kon ne wo ya de usu no ban ede be punish wo ma ma sundie ma brumem kura sabi asante fo aprehwe ade hwane asante memu ye hwankra memu kosirem kwawe development no odi ababesi toilet ku popo bi ade ma on do things na ya brufo ya toilet and do things eniema ekwoso other regions no ebi kwaso brumem a brufo ani nyi anti odi o mfa o kasa nyanka bomu obi afro sudi je o kwaso ba fo ntaso mo odusem untime ntra asante hwe one o nipa sen enfo ehye na se dozo enti so free se entokwa na wo pa wo boso agnofo ye akokodufo ye memo mu ye sabi mema de sabi etuo baako enu na kum nipa nyina etuo baako etuo aboba no eba bebo a enka se DJ ni ena enka se na 2DB ni ne na kure pa enti na na do ma ye wa ye bi eye wani mo nyam nana misraw memma sabi obia ntimi nkasa wani musa na so ama ho kwan enya me ma fene enfie munya ma fene abrabo munya ma fene na so nana me ka no kra kire wo mo ani ma ye ha kasa bi wo ha eni kwan se pie fro brempon kra no pie wo wanu ekura tumi sabi ubeti wanu asem keke beti mi amani pa bi ahwere omu nkwa because who did domani sabi ye drum and now we are sabi poti o wotro ehwi aye eni pa bi aye bi eni pa na ni o matwahia wadofo nkwa na oni o matwahia eso ebusa se den na video ni ba bonte
ani panyina hu bi eno kyerɛ sɛ no sere kwan no o ma bi ofri sɛ wo mu bɔ ho ban ba ko mienu miensa bi o ma so mu nya sika twitwe die bi a o mu di tiri bɛba asante me no kora na me ka kyerɛ wo no wo ba mbɔfo no sɛ bi bi kora na o se sika emu ya du aba o hwɛ de bi a asetra wo ne neti no me ne wo ye na ɔno abetwa de o de aba entina na mesraw menyo ho agiman odin no nanso menyo ho agiman platform na primpum tuo fa madomafo na adwuma mu kronim esase guo titibi ma yuti no mu mfanye ku adwuma no daram se no me sabi nyame na me betuufo sese nanso nana wadaro meburu dwomanfo obi o se do me kra paase tu sabi se de jokure freedom me kro makwa akoma na nipa na o beje di akono kra kwansi no betwa ansa na odi beko e di akoma na nya kwansi eketwa tina na dwomanfo ne ho na yi antokwase bu firi wo wadwin na ye dey untibe mraza antiase Oyede untime mraza antiase that's pa oyede ankura untime emre asante ase na na nyame nhirawo abusiafo ensem no na yahwie agu ho no mo no na me de me ka se anoma kyer soro a ogebo anoma kyer dua so a ogebo ena anoma bia no obewu soro ne ntakra emafom yetua ye de yehwe yese Krontihene ebesa ne chewpa aba na odi beba soso isanse tro ena odi aba abeto ho no mo no abusia hayi Akofena media Facebook Akofena media TikTok Akofena media oba YouTube a Akofena media subscribe my na turn notification bell no on videos yo no o hwe ni nyina no na afi wo do comment so egu na wa share amayen ene ya de ebebo aye pa oko Instagram so Akofena_media midini ye amono ba akope bram adurubia enka dem techimani di hye kunfi amyo ofase enie baby anokore ne da no se wamfa nto ho a ebefri ato anuanom ne adofo no mo abo dubaako apa mu minute enum yede mu besi ya nyame ya doma wo chena ye ne mo besan ahia nana nyame hira wo pa oba ade nka ho baby atu kwan ko ye no frɛ me na fam me kwan so ade mame na meje me ma won ko unyisu awusiafo yede mu si anum nyame ya domo a ochina ye besane ne mo ahia oba ade nka obi bia ho yede amase ansa good night nana bye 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 DJ nyame ya doma okay